Fia ma me fa won e ma me nua no. Se wan hwe no wan tutu ne niam ya me do Nyankopon so ye papa wo ye ne basade baba ne Ghana ha me do nyame wa me obetu Ghana. Oyi oba bi ana o ye busuani ebe gina o ka sem bia e hurodogura da sem na wo bia ntie no gise wati afri aduana kotoko royal family e wasumunya wo mu di agura yie na se akonfo e babo ya ho abekom se abusua hye date na se office obonyo so a eye ntena se no so ne abusua kwetena se before the day beto abonti na 25th of June sanka sa da no ne ye kura yeja ye mom ye papa na abusua na ebi wo Chad ebi wo Cameroon ebi wo wiase afana nyina na ehu behia se beto nsa no mu nyina so ya ahoboa e de aba oma be kan ya ho ana oma be gyaye no mo so de hia e da fom omo so etimi aboa ne akora na ti na yefe na Adwasafo na pese oguni papa anim ase enim akan mmeremu ba bia se oba obegye papa body Abusiafo ya mom nyina akwaba embo Nyansapo TV so me ka se Nyansapo a na wagye me so se sane na badwemma kwa so ye send ye hia ebedi enkomofo ne se ne fata na edika me ne komfo black power na atena se ne de ya ye de enkomotwetwe no ebe hyehye so ma me nso wade subscribe to channel no like share mo bibiara enye bi enhwe comment section so ye wo de a na wo hye wadwen ama no aye kama midin ene oba ya esuama ye bo me mana na kwaba ne de ne nkomotwetwe ni nyina no ahyehye so na nyaba me ma wakwaba me je so bibia boko je ma da woroma etiapo no ano na juma ko sen bibia boko bibia ye fine no ano no kwesi da so ya kwesi de no kwesi da so ye kwesi de nti egu ahobo aso no ano no obia mra ne yenso nyesa na tie pepe na yasia babio na nse ya na me firi akọ ya na ye di eye opanyin apostle Safo ye di na ho komo de abeto antintan video so aye nyina ye wanwa se de na beba ama ne sa asie ye di ho komo aye nim se bianka hutufu kora tini nim se nka ne busuin betie futu na nka omaye ne sa na nka aboa ye da sori ya I said de asan age asan kora na ne nyina no eye nkomo a esi aye kasa ye da abonten Osa busua ba be share date. Omni be sie epanyin. Ehu ya se emma so eye Adwasafo a ye bo ni di kan se mi se body papa body akodi ni nsam yi. Onso aye press conference e di date foforo. Aba eye July ending wa. Afa ye busua sen ba bio. Dodi kan kasa kan na sen ba bio said ene na esi. Onim se press conference bi kwa be koso. Omunim de kra se date ya sesa no ese oba no ene abusuani ni nkomo mfa bibia ho omo anade mo pe asen aba abonten aba sesa date na me nka se maka papa na kasa ni nyina ama no be pe se beti na enyina so emfa ni nkomo na ye nkwe oh my Ghana kira busuna bibia o mo de share na me no ka say inu bi kwa de share da de Adwasafo ka tell so president mama na de ko share na bwana ma da ko share baby the view of the president and one and where do go. Master no, and run a crime, Obenya access at the set of the service for President Mama. And so, yes, they are 18. And I'm a mini Kenya with some from Miss Wasam. A opinion could Safo. I would any baby could apostle. And me find a currency my. Me did break it, so we're free more. Young man as our presidential treatment, and as I said, the president to be near free more. So treatment near the man. Yet the man I used to say a safata, and now their cost dear. Papa you can see us ne wofa se ne kachire no say president Mahama we do obodi no na ne ehu president koro we obodi say president Mahama and say one man special place bi wo hono president for ne wu a ye de omko ho nti no de apostle fa ko ho sasemi wo so mu se ye ni kan fa ho sasemi ne ba me dase anya ne kwan so no ne kwan so no apostle Safo onye musician Dabida onye MP Dabi or a spiritual person Nti wuntimi nka nkyerɛ sɛ o president o command a special place okay na ono ni fi o ni special place o special place nti o special place ni be dey Apostle Joseph one so ne nsama ne to me
ɛyɛ ɔdoma nkoma na de tumi ne ma no wo so nipa na de aba to me krom kokumoti kan ho na ɔbɛyɛ president nti ɛyɛ den na wo bi a ɔyɛ president wo tuma akɔhyehyɛ mmara ɛde ma me hu ne sɛ nyɛ nokore papa ne kai sɛ ɔmo so mo yɛ mo hwehwɛ hu sɛ ɛnyɛ nokore sɛ ɛnyɛ nokore na ɔka de atete ne ho me nua ba na ɛka de atete ne ho ɛna ɔde on sɛ first na obi asɔre a otumfoɔ se otumfoɔ bɛka sɛ ɔkɔte sɛ obi ka asɛm bi a record ne fa ho adanse ɛbra this year no ɔwɔ aha kwabre south ha and the MPP tam obadia abaye meeting wa ha sɛ otumfoɔ ama ne blind envelope me record no de ne kwa himfi wodwane ye besin ne wonsi manhia biem so anti we was a president feel say asɛm na akwara ne ka to no so na ebosiri mu ka no ka dia sɛ obi bedi na tem wɔche no ya che no de ne kɔ court minim sia ja no mpo we sa asɛm we chat didi o sɛ nya aboa na akwase nkwa na ya chem didi sɛ papa wuo na sɛ president agye akɔhwɛ baabi ale president ototofunu dabi na president abagye funu de akɔhwɛ baabi na atamle sekura wuye mahama de kɔhwɛ baabi dabi da ɛde ansɛm na yɛkɔ so ɔman mu ana na obi tim body tirim no aka asɛm sɛ nso sɛ mahama na ne natena sɛ ayɛ meeting ne dia ɛne yɛbɛsrɛ sɛ mahama ɔmfa busua funu ma ne funu ne nya gonjafo funu abusua ne hwehwɛ mu funu why mate nya gonjafo funu mate na yɛnto aso mfi yo sɛ ne plan asubient no yanka ho hwede na yɛnkɔkye ɛnyɛ no kure amfana nkwa nkɔhyɛ ho na ɔno ana baabi na akɔhyɛ na baabi kɔɔ de na akɔhyɛ no nua ɔnkompo no akɔhyɛ wo na kana mambre mu sɛ wodi obi bi wona na akɔhyɛ baabi a ayere so na otwe bi yɛ sɛ ɔkɔyɛ sɛ ɔda ya yɛbai ɔnyɛ ho bibia na menua ana mensamra ho bio mene papa no nya adwen wode ne nya adwen wɔ hɔ ɔsɛ kama mu wodu be dabi o wankasa woni baabi efunu ne hye wo sɛ wɔnkɔ hwɛ na woni baabi a wɔde akɔkɔ fai ewe no mu dwo mu hwehwɛ mu na mu tie ɛde hwehwɛ mu na ɔyɛ na sika de wo sika betuma kotua sika mo hwɛ ni yema me okay memba hɔ okay so ta se na me mentini me bi ase ade sese ni ye se nya tupac wa na de ntina kasa se busu panyi tupac na ji lumba funu boso eye ne tantantan se akola su be gine papa funu boso aye ne tantantan na tupac wa ana agezi be minna na wiri minni wadaroma to de be mama no se asem no nwanwa na bakura de wuni right e wo papa funu hu o papa wu a de ma ye so mbeto adaka ena na ambulance ya bai no afa ambulance o papa amma na akora nyo na wo nti funu na waje akɔhyɛ fridge na nyambia wo na wo papa na ɛde na ɛkɔ so ɔman mu ɛyɛ bayie ana tumi bi na mode mo ho akɔ dwane club bi na mo bere wa ɔman ni mu ana sɛ ɛde na ɛkɔ so yi na ko ba mpo de panyimfo se yiri ka yiri be me bewu na yiri suro no na wo ba de ɛde na akɔgye papa funu kɔhyɛ mmɔkyere adai abusua po ama wana abusua ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ saa na tie na wo force aye anyambia oni kunu sisi ya na eti se no da so ne kan Japan na tie nka we kan de bepena ma we akoso ana kan de on makwan e ma sa ne ma we eye musudie ade ya menua ba ne ye ne eye mususem na wo ye no eye mususem ye nya ne sa so se de tete se ye ton daddy lumba funu ye de toy ne beto ho lazy ne ma we bi nsa nkosi o ye mpese wo bayi papa ne ye se ye mfa lazy nkata nanim ene ye kɔhwɛ enye papa na ne ho nkro ne ba no ye mpese e bati biem ye mpese e bati biem kura lumba de na onye spiritual person no ye nyuntuni papa de ye sunsum adwuma ye sunsum sɔre enti ne sunsum ekura ne te sɛ akom ya wo mu di agora yie na sɛ akomfo e bɛbɔ ho abekom do nyankopɔn so mayo magin so mbegu papa n'anim ase a ene Ghana akomfo de ke de bɛyɛ wo mo no makwan ko sɛ sunsum nipa na awu Apostle Safo obi anim se tumi ekura no wo se ne konfo se kan konfo no che ade a papa ne be aye no wasase we su minim spiritual person bi obetim atwam so obetwam da bi enti mesre ne ba no efunu we nyane funu didi nanim sa onko pre ne ho se ne ba wu a no aye ne sa no ateki sa place no papa wu ne die na ne papa wu ne die eya busua okay esre ne pa edi na ekoso o man mu na enwa ana funu tuto bi aba yo aye tuto atitiri wana nka mi yetie kura wi bi sa se ne no so ya de na abamu ade enso no na ye nto aso mfiri ho ye asomdwe fo a efiri ye aso firi wa yesomdwe fo bi ntino ya den se ye mfa ba ne na nkasa penyina mpemfo mo Ghana omuka ebam obi se otumfo
Where my bonnet, Yamma Muso. It could die on so an encasa. When tea, it could die as president before so an encasa. Which is one form of and if you're nobody naira. Nana. If you're nobody naira. A dean, you know, boy, and that's it. If you're not second body, lumba body, said the lumba body, and if you're not Apostle Joseph body ira. Naka wo dwira nwa ba so sante ne be frew. O man panyin ko fo be frew. Na wo mu bia. Enyam bia okay, mi ntimi nyina papa ya numa asem nko. Papa wo so asem wo kan ye no. Okay, se na no medika ma no wo ni. Se meduru be ma no me ka se na wan kan sa na wo kan official no anu no. Na mejima di because so wo kan ni se. Ma nya ne number. Dabi. Mejima di because also no ka ho bi ebusuan ni panyimfo a ewom so aka busuan ho de ewom se aka busuan ho na asem timi ba na abufuo timi ba na waka de nka ho aka ho na se sante hene be frɛ o sa ahyase no mo kan bia na enye ye no mo dabi ye mpempanyimfo e bia ye bando mo nim fɛlie e betie ye ni amame ni amane kwan so de wo se ye ye ai se fata ne yenye ene mo kompanyimfo yi ho a besinne mesre mi nua ba no se minim de ekoso wa busuan nim de na so me de misusu dwuma kakra ma ye ne se ne papa no onye nipa keke ma on try so begu ni papa na nim ase nipa o mote sa se ya no mo nta ne papa kwara ne nye fan obi ye ni papa ne bewu a obeje agina mu dendenden no ubekom obesi nkonwa no ubekom kro ne papa ne yaka dana ye wuti ye tie anka bete se brante ka se papa ne be free mu no na ne bayi ne o papa enka lumba ebewuo na abusia panyini ne lumba nka ade na ekoso man mu ana nkrofo be hye ba bi o mototo body na ye nim ana ya semsebe because sa body yira ba ye nya no ne susu o yesi ye kwayi obi funu ayira o tibi ye kotu funu na wo ho ba se ne de akoye te se titirifo ne de ye wo first in the name mo ni sika na o ti se bebira ayira o ni amai foforo biti se wona service mo ni di patititiri wa ene ese ne talbo nchaka mo ne ye friends Suzy Wuram so ne kwa me wusu ansam ene Michael Jackson mo nyina se ene na asem ba yo nana de betse de ye nto so ade na ekoso o man mu ye wie ye nto so o man ntimu nton se de mahama kan ye ma kwa chere ma de o university upon lectures ese me ngo ya ne se no na Facebook say e dey another data ba na the 30th, the 31st, and then 8th, and the other. Busua yin mo hwe na ko tie press conference na kura na Adwoa Safo na ojina press conference na okasa na akanamamre mo kura no so be ka na opa na be gina be date na opa na kura amuno ase yin hu se Adwoa Safo be gina ho na baba wo ye piero no kura na say o se asunya fo ye to bi you have press conference no kan be kura na mi ni ho abusha payini ni ho obahima obapayini ni ho tese abusha phone na ye de share atono obi any press conference na so eso me nua ba it me see no say eso na for kwa to na me nua the ya tese asem kwa na say papa tia so mo be hu say oye denani tese na kunya kwa tia so mo say ya twa aduana ro ya ko na twa be ka che say ofura kona na mama efra gona na ne papa ene face nya so be akan na ati oso papa ne tia se no omo obi ati ase so ye aduanani ana kunya wotena so kora no oma ye de aduana ena design ne kunya no ena ama no ne bai ba press conference ya se a oso papa ya agonani ena ne mama ye aduanani it is a confusion aye bebre ana say obi to abusuan mu a wo why na the date mesre mi nua ba no panyifo se yakeka mafunu yakeka madam pan mesre no pa bia no ne papa wo problem no peso guni papa ani mase ya mesre na adwobre ntaso na ade a wo yi nye nne no obeti ase o obeti ase da bia papa ho na aden na ba ya fe opese ugu papa ni mase wo wiase nyina adwuma papa be ye nyina opese o de seconds se no papa ikase wo wu a obedini na wo tweda kora na nyankonton beto nyankonton to ya mpa
enti adan na wo pese papa yi bewuo wode ne ba e kire wiase nyina so wo woni na de ye ne ba be ma ye hu nyina ye hu video ni bi ase me nua ba yi pese odane dane niema bi dane nkwanta bi na nyam bi akora no se wo papa wu a wo ye piero e ma wo papa wo ye abusu apanyini wo akɔhye date eti na ekoso wo man mu na se so pese wo ya na abusu ne bu afu ye se mma na wanya kwan de body no de be ye wo de aya na nyam bia no ba kɔsie ne kuro be so me nua ba yi a wo hye date no kuro be so no ba kɔsie papa no ana Gabia president wu o mo de ne to ye frɛ say ne president mo kire ho na okoye de ne be si Gabia president ne frɛ wo nana kane ne ani bi wo ho ne ani bi wo ho ne mo mata ye mampanyi dada wo nya be bi kwata me so wu ye aha ne pen so ba no na nka ye ne hyehyɛ se kwa bibi obi wu saa no a president bi wu a kayi ko se no asumdie park nso kwa nye so so wo pede mo na ebusuane kana ebusuane pa e ma kwan a na esi ni wo ho no nye saa de ise ni nkoro anti se ne de mementi ase ne se ye nua baayi all force se o de president e ba mu anyam bia president ye busuani da bi onye busuani e de na asie papa na nwu anto abonten enye obi ne kun no e de ntina o pese o de ko hye president for mo kire ese nua baayi be ya no maye ensam bi wo ho a ye besere e besere se funu yira na aba na ne funu maton no yesere lumba de enim se ne pabonfo bi aton lumba funu because toy no mo de beto ho na apostle Safo so de ono kura nkani kwase de ne hye fridge mu ni kwase de hye fridge tebe bi wesunsun adwuma ye fa ne hye fridge mu ye ba mo ne sabre nki asie da benyin se o kan ye se owu a ye mane na ho nche odam pam ko owu ya odam pam ne ye for 7 days kura na ne ya gura ma ya soria na soria nanka ya kosie no ya ne ye dot yie no ne ya kosie no na chire no ya be ya yie etika ne ba na ode ne di na de next of kin no nanka apɛ be 1 year bi no nko de apɛ ye ne papa na yi na te na so mo ye ne ma toro kan mesre mi nua ba no ne ma na wo ye ehu ano de mo ba ye oba first history oba be se ya waje ne papa fu na kwase no ena nye papa bi akeke o amansan papa o sunsumfo papa o ye besrem Kristo asafofo kora ntiase ma menua ba ide o ye o akroboto mo nya de so mbapene ha na bi edun da no de yenti enwe na ye nto so na ne se wo akora no ana se ne bana wa ba wo awu abiasa why I dey say what our papa just ne wo mu kura so o so tan ne kan yan kan a enka o papa o no wo wa o no chiri bi o firi no o mo che so o firi o we dey mesra o dey we pense mu o mo dey na ma producer no enko asunya na do we say apostle Safo e feel free mo asunya we e be kire o ne na sit down o inni anu kura no mo gina Adwoa chi no press conference no obi anko kura no enye be 3 times Adwoa na eni pa onko ho into onko na se ne papa kura fi aso na nkasa for the past 3 years minia abra na MPP4 Ghana 4 mo support MPP ehwe no na watu kwa US mo nhwiri nyina nanka media for no play ya de nyina kasatia osumma ohini mpo fra Sante region se onko na onene ba no on friend no ne ba na kasa e ba no hu se ne papa ene o phone so na e ma sa Adwoa chi na papa so no kasa o ji phone na to twene ye ene me pese Facebook fans for nyina am fra Adwoa na mo bisa Adwoa say no mo to ma ne papa birthday e we fa e na akosisa kene papa chi ase kwa onene nkasa na ne de ba ne sai ono wi akofo na mu a che se e se busuafo nya kwan epele kwa no umpese obeja de papa de amaye na impo iso asafo enje shey mu no opa ko en lead yerim san so be bring Pentecost kwa no opa ko ntimi esofo the same thing na iso asafo so opa lead eso press conference opa na ujina kamede me mu video so be ato na ne ba ene announce de be na di nko fo be ka na busuafo kwa we na ye press conference na omo de tutu mu nyina enya busuani asori for to bia enya ne kure ana meje gidi se wodo ne fansi wa hane to aso na aroho ensem bi se wo hu ehia kamafo na menim de nti akora na pinim na koma mpanyifo obo mu di nyina frɛ wa omma na wone wo papa enkasa
3 years. 3 years. Na papa wu ya akofa body. Samantoa ho. Papa no onye nipa keke o. Oya honhom no maba nipa tibiam no bio. Sa nkofo mo no so asase we so. Ebi ohunu se obaye obawo no nti. Obetima tekini papa place. Da bio. Ade nkra na beba kra ma eba ne nyeja. Anya samanso twin wo mu ntamu a. Na akwala de ono papa betwe manso akosi sei. Enyo papa nka ati sei ya na. Ede na papa de be yo. Wo ya ade na nye na papa kwa kan o temene na yaka. Na yaka de ba akosi sei. Me ko dru say de phone bro so papa person no kasa. Phone to kwane. So timi press conference dia ananye sana mkan. Press conference. Ani omra be chirim dia busunya kan. Omema ye nchiremu. Yenti ho ase. So wa me chirim dia ina ye be so pan dia ye be gina do mo kan so aso pan sa o. Because ade nan kasa no kwasi blo di be say risky. Ehu pa. Because oba be sia de. Nanu ya na hwane bo nanu ya no kofa ba yi. Ono ane jejiri hwane boy stone boy. Nanu ya nanu de bo nyo bo adoma hini di asa. Ye nanu ya nanu asantefo nto kwa ba yi. Wa ujejiri. Nanu brafi ni hwana. Na wa kwala ketu oba besia okofa o papa funu. Afa funu ya busunya hwe funu ehu sa ye press conference abehye yi nti wa na wakofa ba wo. To wa jejiri. Ma onye careful. Ade na ehu minim sunsumfo a omo hye na chi a omo ye ni ya yodum sa no we jagura janko ho we de jagura janko ho o meka uma elobia ade na ba adwa Safo a wada woroma de na asi wo de se bibi mpo na enko yi abra bonten beka se bia se no mo de aye me papa entina me se me mma kwan eno no panyimfo bebem na ogu papa ni mu ase pa dia do Nyankopon nya hoto asase be so sa adwa Safo anhwe na ogu papa ni mu ase a emwa ana ogidi se abusuane bia o ma ye hwe ha ache ade ne sha ase nyina mo so mo te esi o mo penkofo so mo beko nani mu be se ye kokuo mu asem e ka ne boko mo mpa ni gidigidi o be se be ba abonten kora ayere o ye nkoso nkone so ye nkoso nkone wo e na be wie sei nti wo se abusuane atena so ache abusuane ntrase nche omo nye obi omo pe manso abusuane mpese omo begu papa nani mu ase na adwa Safo na pese ogu ni papa nani mu ase enim akan mremu ba bia se oba obeje papa body se mafa me na mehye date am entia mra oba bia nyanyam bia ko be na ba ko sie ni so ene ye se bia gomwa gomwa ho de se ho ne factory ni wo ho so de so ho de so bali nyina abom wura mu abali nyina wo na nye tole center ukoko ka akora no akwa hwebi papa ko so na daka so mo de ka ne sie mu some de ka mu a ne sie se ka ne sa no adwuma ana nkom de TV ne be sie nim umfa ka mu ne sie no mesrem ni aba no mesre no adu akire ade o pese wo ye ne papa no enye ne kwa so kora no enye ne kwa so de be sere owo kuna ni kunu suntu no fo mesre enye kora enna ni kwa se wo papa kora be nsentrefo nhia mu David nya wona so ye nya wo adwuma wo ade ato wani ni kora wai ana sika na wanya ntina wo pese wo ye abusuane sa na David o na se na unya sika se den ya suka ntimi baby ade wo no baby ade ne da no wan fanto a efrito ana aduane a wo meto no maame no papa buji aso da ye chiwade mesrɛ sɛ me nua ba na de a wo ye no wan kasa kora wo bewu a wo ntimi hwe ho nkusie wo ba wo David o na no papa nkasa 3 years o wi afa body o ti ase kora na wo frɛ wo no wakasa wo so David o wi a wafa body na body ton bi aba Ghana ana no so body na firim kwa buruchire ya toko na di asem kora na ekoso wo man we do mechire mu wo no jejeje o we nyem na metima yiye sa no yiye o ya ma no woni ni baabi o de body na akoto enti wo so nsi wo no se body ni so o makofa obi koso kofa body no na yesi fa body ni bira kora wo be ka sei so body ni yira wo be ka sei ana maton edi asem kora na ye hwe ye papa ni di bia ne sene wo bo ne bra fa ye ne ma kese anyame nam no so ye ne nkora afa ne nsam osebom akrobetomo
share wo mo bi akwa mi hu akwa fa ni nsem a oye mobo obi ya nya ne bebi agina animonyam sha papa yi ahya me na busua na enei papa yi beto ne na ti e ti nsem bi sei ana efe enye kura papa no wanya nyuntuni o ne yese obo na abra bo basa o onya nyuntuni ene aka se ebi oto nyo ma MPP ene wanto ma NDC nti wanya wasema wa wogegirige no papa no onye sa type ne bia wo ye bofo a oba asase so bebu anipa nti ade na nipa pese otua ne kaketua bone edi enko na papa ne de ye ne ba pap ne base obegu nanim ase ye musa chese omo ba gifunu aboso bia yo omo ne nipa abuja panyi to park no ne lumba nkasa past 20 years o gifunu se ne basa wo so no papa nkasa 3 years of a body akwesi na kwa be pen of asu nya body ene ne asem no kwa be no of asu nya body ana papa ne ko wuto no so ensem be kra no baba sia de oba anya sa wo ena wo ye bakura me makura new right so mbetimi aye sa de abusuya asem ina abusuya asem na Ghana de 2025 2026 de ensem asi wa Ghana nyo obi kra ye lawyer na nipa nu ko wu a wasemeda so ye lawyer e efuru ne wawu no na so ye lawyer ma no obi si wo ye manager o nipa na wawu no na so ye manager e de asem na kwete wonni selfish interest bi wo mu a obi wu a wawu wo ye lawyer wo a wo nye lawyer biem wo ye manager wo a wo nye manager biem wo de we ye manager we so ye lawyer e de so ginam na ye fence abuja panyi foforo aba wo se me de mentimi nkwoche manso bi agya wo se me mpene e se wo ne hwa na ehwe woni funu na ehwe ana wo ne abuja na ehwe na hwan kra na ma otumi krata se obi ye lawyer na owu a o ni para wo no wo gina abuja na ntem yensa ne abuja na nkwoche manso e se abuja na no mo twema manso no twema manso no age abuja japa de na koma hwan na se ahyase ya abusuan ne koto ye wura nim afi manpanyin dada akofo anim se komo mmere mu a abaya yanti ku so obetimi asan de akobio se ana wo de wo try first one anye ye ade akola ne ye no me bo ye afu ba na papa de ntie mpese ye be ka asem bi ye be ye ya wo kasa bi me bi egu papa de nim ase so ti ase o manpanyin kofo a o mo de koto na nim a o mo frɛ wo ama no manpanyin kofo na yewura mahama hwa na epanyin ya na tomle bia se nipa mu ade so ti ase o manpanyin kofo kora frɛ wo anya na wo wiasa be dwambo ntem ka se mahama nko na nim ba bia obama otumi e de ase na waka no na mahama wo cha yewura kofo mahama wo cha yewura otumfo aya na mo pese mo ya na mpanyimfo Ghana fo mpanyimfo no ya nya mo anya ye ne yeso yakoma na ase akokasa etia mpanyimfo bi na wo benya so otumfo be fa fo afrɛ wo ase ye de asem kra ba brane enka na fi se ne tete na enka unsu ayekon ko shaikon na wo hina fra wo manka unsu ayekon ke masra fo nkofa wo identity fra wa ama woni mu ade kura identity fra wa ama na se woni de wa identity fra wa ama pen fo se fra wa himfi a wo ye be ma busa wo be ma ne busa wa no se nkofa wo be yire nkoka obi hu asem a ebi kura no hine bo aba so sa na yo ba so ne fra wa himfi a busa wo ba ne busa wa no so nkwaji obi kunu na nkwa obi nkofa asem ma ya ade ne fra wa uma ade ne mo ho no masa ewiase ne obi ade o ba wo wura ti se mo ye nkwala na e se woni panyifo we fra wa wo so wo ma no wo ye ye na obi ansi we be yo fe dabi wo ye ye ne na sa busuan se eyi na ye onim ho hwe we zi we na obi ansi wa mu ba ye ne se lumba de no mama na ebe nko a betime nyima ka say mi se mi papa me ye busuan firi na do ye so sa no be wa hye ndeti de nya sa no peso ye sa be ya na pinje abusuan no do mo ba ye bia no omo ma ne hye date no eduru omo nkonkwa hye papa na omo nkonkwa hye papa na why ye be ye no ngonwona sa na busuan panyi to park gina mu a obrempon pa akoso brempon ne adeda ne park so why obi adu mfa se pa akoso hine be wu am ye be da ne park so ana ye woni be wo Ghana ha wodi akira ho be ka sa tie obi o so ba de no se be social media obi atimi kire na dwen na ani opede na wakan dem Safa mamre ho nko ade so tia se na wo 70 so otumfu afrew o mfa ko no kura na o ba kese wunti obi a na wo so papa woni ho ane be si papa wo a ba ya to etamfunu so nko betima tamfunu dabi yanya ne masa obi ni mu ni asem amon force man ni pani mu nya asem why amon force man ni pani mu nya asem na papa no wo a wo ye o papa no mpo na bia odan ye akoma so sen wa ye o papa no ko so nyema bebre ni asu afiri papa no ho so enema bebre me makọ papa no ho da akwaji nshirada
nti na mani abere no because me pere car ni bi ato say last me car ne ha no o say ko betimi amma me car ni bi ne mo say me ye adwuma wa ban na me nto ase na me ntuatua me to me ye adwuma wa ban da bita ono so gidi enti kira ko me kwatwi na di me so me nye adwuma wa ban ha ti kanu asa eduru a na ne yakọ agreement ye tua me ka bia 60 million a month a na ka yate 20 million a month na nka me the 40 ni tua me rent ene me chop money na nka metima ye me so me nya adwuma wa ban enti ka no me nya bi je me koto no physical money sometimes me ntene so ti papa ni hira me se be ye bia ye nyame asem ntimi ntum bo asem mfa abotre ma me masika ni bre ma me kwato nyakopɔ be bo am mato ka ni bi afi ya me koto bi wu mi nya nto because se me kwakura be ne ho na ekohume so mamo nya ne ma bi sa ma yemfa bufuo ma o fia ma me fa won ne ma me nua no se wan hwe no wan tutu ne ma ya me do nyankopɔn so ye papa wo ye ye ne basade baba ne Ghana ha me do nyame wa me obetu Ghana ya ye din hwe na ya ye din hwe no enyo no nkwa na ne papa no bia papa ya Ghana fo nyina wiase nyina papa no enti mo ma ye se me na papa bia se ye chi na odi agura ye na se kura no ye baba be kom wo ho amena hu se enyo no nkwa na ne papa ne aposo ko Safo ye nyina ye dia why ade ne abotesam ne abufusam sa na ekoso o man ni musa ade na ye hwe emma sede enye busua asede emma sede o papa wu ade a wo se wo ya ne se wo beto fundaka ade asie wo papa no wa ambulance aka ho ye no wonni bibia wa ye ni wonni right wo da se busua be ka tro se dey say abusua beto mo nsa afro se date se ne no madwene ho de abusua be kan ye fa na ne mom se mo na mokɔ pres bosia be ye na mo na betuma kyerɛ bia papa ya slam bosia ye pene ye nsa nkante bia mo ntwenko animu kakraman ene kura ya de se de enye wo hye so se du date ba munsua nyansa na munsua mamre mamo nyeye mo ho se ye de ho akwadwan ni kuo bi ye de ye kɔ asɔre ye we kure ni asɔre sa de we ya ma munya ba yi eni asɔre papa no wo hene prekupe o wo ye hene Nyankopɔn yi ni ma Ghana fo o ka se mle bi me ka se papa yi mo mani nkɔ no ho na enche papa obetuma firim okay because nim fie wanya 90 plus ato wanya 90 plus se papa obetumi akɔ ye te Ghana ha na president kura na obeye se na president papa ka o na wo ye o man panyin kofo mo ba ye jeje runners mo nyina ma papa kwan ma ne ntumi nton ne ka papa bre ye kene obeye kron ko be yakɔ akiri enne na mbe mo se president bi do papa na ha papa ne ka no otumi lance simple ye te Ghana ha papa ne ka na ye to no this is a twa duty asana mala se ka na man papa no enemu ba gina be president uro gane po fa president bi meshishem so ma ya me ka sentia president ya mama tie nyina koguma papa ne bre wo bre na president no mo to nyina de mo no mo de bo papa no apostle ko Safo sha se ye TV na ubo won se ma na so ne nya nkwala o sha se so o ya ka nyina no ne enu 20 years kura emre dodo se na papa ntimi lance se ne Ghana ka o Ghana ha se mo se enye mo mpene mo di papa na nya papa ndi areho awu a mo se be se president be ho asem no mo kan areho ade nsem hunu na ekoso o man ni areho papa nipa ti ase amomware nipa ne wuwi afa na mba ye mo sa se de mo do nipa no papa tuo ya papa tuo hwe ye nkra ka mfra brochire emba ambulance ka be na papa no ntimi soja ka ambo ka be na papa ntimi nye nkra papa twa o mampanyi kofo wanye ka ma o mampanyi kofo ade no mampanyi kofo tama no wa ba mu no wanyina nye papa ne ka na ntum amra anya ma police soja fo mo nkra mfra brochire mo na mafunti mo kra ka de mfra brochire na ma yakonta bebre a kire Ghana fo uro mo nye papa na wo de o mu di agro won ese baba be ka no Ghana ha mi do nyama hom de be ko je na but some de aha dwen aye tete no de mo na mo de bo papa no de mo na mo de bo papa na papa na wu ba se president na mamba bi papa de akwakwahye president na mamba bi papa de akwakwahye tama na papa na bre na wo ye ne ka na mu mfiri no na president ni Ghana ha jeje run system na papa no onye ka no mo president be de timbo ano panyin po ba na Ghana ha onye ka ni bi ma mo mo so na mo hu nipa ni ma mo ni nipa sere so mo tiri mu sum na mo de TV ase papa we se ka mo ja papa we ena ko obi ena ka mo je ne ka sum a ena yan kra ka mfra brochire ma yenya bia robot nyina papa no anya bi mo to ase mo hunu kwa na mo di wona mo di o man ma fu na hia mo bibia na be ko parliament ya ena se be boa mo da ye se obi de be da enye ena mo di gu Ghana ha papa na wu am be president pe no so do papa no mo me say president so do papa no Ghana ha sei ese wo na wo ba no se nya adwen boni na wo utiri na apoto ogu papa ni masia wo papa to na no wo bre na ya nyi ntum ye kra ne ma wa brochire eje bibia wa brochire e de na papa ni ntimi nye e wo Ghana ha China fo nya wo ma na kra wo maka ese nya China ka mebu Ghana ha ono ka be ye mpimire bi mo be no papa na afu nyina wo nya bi papa ntimi keka nuro bom e haban bom no de boshi de ya shiwura papa dua ba yira wo de nso e babo aban be na je ntum ye san kekra dwane mo ne ya nyina e firi bi san baba e de adwen boni na wo mti ma mo papa na gu am se be kan se fu a kire se e na president wo do ge ne pon fa president bi be wuram enka ye nyina ye be ko je na kura se to ye ntimi nto de ni
njugo akudidi oje na me ko no mto de na mini da bi na bu ayen semfo o papa ti se no wu ade ne kwa follow president o papa no ye MP na ye minister ni petiti se o de ne kwa to president o na Ghana president pe no so de papa ne pe president pe na ba Ghana ha o se o de Apostle Joseph ye pe o ma ye me kan se mo wa ma kan se bia be didi mpanyu fatem ana susu hit da bi Ghana ha president pe no ba be president no so o de ne ho a na je se bi nsida ho na no so o de ne ho Ghana ha na o man ni sika na na o man ni sika no mo so na papa we adwuma obedi na sase we su pa na man hu ne so mfa so ma wu a wo se be begu na ni ma se e ya ro anka se ne yamba ne se begu na ni ma so wa bodema na so ani so biru kama bonti su ni nyempo na nkafa anti Robert ni soja fo kokko tata se mengu papa ni ma se wo ba be se no begu papa ni ma o bodema na so ani so biru Java de papa ikan ye wo so ne ya adwen se o se wa tan ne papa bro o ti ase ni wuo mo so da so tan ne papa na dia mu nuaba ne ye no adia mu nuaba ne nyansa be ne wo adia mu nuaba ye nyansa be ne wo ha se twefo nhia mu ya okoko ye nyansa be ne wo se abusua hye date na so office obon so a eye ntena se no so ne abusua kwatena se o obi ase se ye ne kan bibia da ye so ye ntoto ye ne bia date we ne beboa na abusua ne abusua kasa no ma ti ase ma mo na abusua na hye date na abusua ne hye date na wa ya kwasa date abusua ne hye date na wa ha yenya ne ma yenya de sa o me de papa ne de me won yo mu ye nyina no kan nipa wu anka bibia ni ho enti we am we enti papa na wu mu de bagiska na mu de be esa peso ko Joseph wu obi anko bonsa because papa no so say na ho nkire no enti won sa abode na akobọ na ye de obi anko di free no nko ne ba bi we say nyansa abode na ma de ko bonsa na me ko bonsa ho ko di free me ko di free o so me yes seven say papa no say wato na o mu kura watete o ma aye fence say Kristo asafo kwankwanto mu ntimi nya bia na magana fo ba nyina ni o me ye no dodo obi anko bonsa sensa mpa nti no mani abere dia obi amonsa ne monsa acha body ni mo ntwitwa na mo no na mo nwe mu gudi pa ni ma sesa aden wanyi obi amena ngu ni ma se ono ankasa ne ba e de nsamfo no ewu oda mu nyina mbe so bia hwe ye bia na e bai so obotaye o de ye de oye botaye de se otiri no anka ho na behu oyefunu ya na wamfe o se obehu so oyale ha uwo bibi ne papa badwene ho atama papa enti apo na ofre o so peso no kasa ade no wamfa na de ha no anka nkyere papa wamfa owi abefa funu akwahye media kwakusi ya nya de wo Ghana hasa o masa Ghana na mo ma fa se inde kama wo ho nature so ye adwuma enti de ode be ye papa no bi de bi be ye why e bia na okra de okwu ato abonten na wo de wan wan to fie se de wo de okra de bia na ye wo bi okra owu ya nya ne fu kasto ye hu kasto sie no why ye hu kasto sie ni yo nkofo bebre obi wo Ghana ha obi okra otimi nya accident ye de so fie se nya ne kra ne da no omo nko wo bokini mo ko fa nto so mu yo mo shi ye nya obi de da no sa omo a plane clash ye nya obi de da no mo mfa ne ma nto mfa no ma dwene nkwa akiri nhwe ne ma bi na de nyame aboa wo papa mfa sa akwan we su na wu ye no wu kama se ma ton se ma ye de yo ise busu so mo we no ise fu na ira ise de ye wu ise fu na ira na busu so mo hu na nyira ye ndi so ni ba bi ware no nkyere busu ye nya de sa wo tunufu no onyaye onya no o me pa che okra o me pa Ghana fo che na de o ye nya ne kwa so nya de sa nya ne sa na o be ka se we no de tete o mo we na asem bia fra asem ko e bia papa madam ma na we ni na me de tetem social media prank me de so mo hwe se mo dom papa kokko ye ne sa na asem bi mla okay ana ye da sa na wo kuna one na wo ba mienu o ye campaign ba ye campaign tia no we se ko ye campaign tia o papa e so wo de negative nko a da bia nya de sa ana ma kuma ba fom no e de pa na de be kai Apostle Joseph me de Apostle Joseph ade a metim de kai no pa e dem akoma so ye se enne se wo hwe o man Ghana yemu a poison a e kuyen papa na mfa poison bi anye na de da bibia ye natural condemn ya o mo no boni gidigidi na papa yi wo bi a anye poison a wo de ma abo akora no ma onwu eso ba shigura eso ne ye wo Ghana ha titina na ye amanyofo ba ye na eduru ho no mo kwakọ ye campaign a o mo to nkyene no ma to sekan no ma to bo e de aka ho na ebuja se de no mo de ko condemn no mo de ko ye no mo ne enwu why ene ye funya de abanyina ye machine a ya kra ye de wo fufuo Apostle Joseph won tu fo se fa machine ko ye mfufuo di da papa ne ade so betu se futu bon ne da odo no wo ma wo ho so enti me de se car kra de ya huhu de e na oba be ye by nyansa ne nimdia wo de beboa wo man ye wo kura bi wo kura no mu nyansu wo su ntu nsu na mba okobọ mpa ye de poma bo wo mansu efiribuo ni ba no mda so no ni pase he me se obi oba na ju so bugu papa we ani ma se no mi do nyama ho ye be sie na nsa na papa na yi no ma ye wo do mo ntra ho mo fa nsem ni agoro
Comfort Black, yen na wase wo futua. Wo to min yen dinni se ebushani betie so. Anatiti ye ba ebetie na nka almost dua ba na yetime sie enumunyamfo yi asumdie mu. Enka tete no ho. Akonfo ye mobayi o. Unim de ka no. Obi anu wo hu bayifo da. Ba woni ye bia obayi ne. Beka se wo sebayifo. Kimi nua ba no wo ya sebayifo. Why? Mini aba no ya sebayifo. Amusu die we. Wo bere kura no waye. Se o papa wo baba sia. Dabi. Araho. Abusa ye fancy ha. Ye di nkomo ni bia. Oso wadwen kire ni se nsem ni twago social media. Oso bia fo woso. Ni ye di nkomo ni se wonte da ka ye di hu nkomo ni wate. Oso wadwen kire wo hu ene sen. Comment section wo ye wo de atro no wo ho no. E ma ni nye. We nyina me de so bo no moto park o. De ekoso bia me de so bo no moto park. No de enyo na ye ne ba social media no bi ye bie. Ye wade bu wa wo ya nkwala asua. Yes obi asua no. Why? Ye wade bu wa wo ya nkwala asua. Ade obaye lumba no na obi asua no. Obi asua no. Why? Hwe unim so oba anyima wo modua. Oba anyima wo modua. Na no na nsem wo ha na maame bi wonyem na wakobo ni kunu dua. Oh. Wabo ni kunu dua. Ni kunu ya driver ni wo so afre ni kunu wanya no ntino. Onim se ni kunu na twempra. Emanam se nyama ya na obo ni kunu dua. Oba na ye che ne tena se busa se maame. Na adan no ba wonyem. Ukobo dua. Why na kire so hwe TV so? No bi bodua. No bi so nyem no di kunu tete no bo ne dua. Nti TV so no de akobo dua na so makofa asema ba. Ko hwe TV so fa ne ma. Na gay ni lesbian ba nyina nye TV so no busia no. TV so ya, TV so movie. Na say TV bro ni ye TV for programming. Wa nye TV se be bo nipa o. Wo ye ne se for programming. Wo hwe na programming o. Nya echimu adwen. E dia TV na ba ndia de papa na de ble. Na nim se abrofo ankasa wo mba dem TV ni o games na wo. De bia games ya ni toys ya na ya. What? No so Ghana de so Ghana de. E dan ya ne ba ne team no, ade ya ne ba ne nim yo beto agudanim. Na ututu na o hye TV bi am ho. E so ne na obekwa na akola TV so na wo hwe TV se obi be fu obi na na ame aye na ni sei akata ne be kwase artika asa me beto me de ba twa opa mo se hwe usa akra so ya hwe wi eti wo hwe na usa no obekwa koye bi akata wani o de depends what hwe wi asa o ma ya free mood yo asa Ausia ye na wase na ye fa ensi wo ha Nyansapo TV so ni subscribe to channel and like share mo bi azo enya bi enhwe me ne go for blacknet na se a ye din kom me din ni oba ye suama ye boada foforo ye besan e de ehia bi o makra Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abon ntaka na mane ye kese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya